for near her for a Mobibia Aquaba, about Jamasi State TV online. Me and make us say, Midi Eddie Gabriel, so from a Gabi Angel, and so, Major or so. Ne, Mene, Minabema and time. Ya sign Eddie, as she be, sir. And ne, Casabia, Danny Day in Anna Yaka. Me, Mentias ye, Idia, what he has here. A binswa, and Yawan Kwana, what he has here. Binswana will be empty as here. Intine, Saka say, may becca actually end time. Na end time, actually, I see. And nine time, a quando. Can't say, Mrs. Senator, Mrs. Matthias here, dear. And the gas again. End time, maybe I told Yan and Pimpino, the Taikase. Akonta Sekan. Akonta Sekan. A breppy. Okay. Yo, pen in his a breppy, never say breppy. Brofumno, time where did ye nimuno? Ye can't say, time where did ye and me a casse. What do I say? It is a walk can't cast a breppy, time where ye breppy. Okay. End time. A breppy. Ye Taikase. Akonta Sekan. Akonta Sekan. Me bacho sa kasei me taite no e bra ye gi aware me bacho me pese wo kire me mo ti ye wo Akonta Sekan enye twi ye nananom kasa na mu oduro eni ntina mofoliam ponson se nyumtini bi de bo nyom se ye nananom kasa mu oduro what I say me nsada nyum no to na de wo mnie ye wo kokoko ane ye wa awaregie na kokoko no edie nie ana awaregie ensusu die nie se ye ka se Akonta Sekan a enya asante kasa ye wo akonta je fasi kwan jiwe fasi kwan okay eno ne se me babo kokoko se si a me babo kokoko manim nini ana me de aba me ba mama hunu say me nipa sumasi ana say obenten maba me pe enipa sumasi e o mufia nti se mo pe na mu hu na wo me nchen eno ana e friend Akonta defasi kwan eno no ne kokoko de no okay na ye ya awaregie na sika na eno no ba no sa sika ne yeni Akonta defasi kwan ne de yedi na ye ya awaregie na sika na eba ne yeni tie ni ye Akonta defasi kwan no tie bio eno ye mfa ma wo bedwom tie sa eye mfitire sika je o Akonta me ko nti diwe na wan obi aba defasi kwan ye je ne wa fitire ye nyi sa sika no e wo bedwom Akonta defasi kwan nya Akonta Sekan na gabi de wo mnie ye beje aware na ankasa de akọ am wo ba na ba betena ye fie abesom yenye mema no me ya hwe ne na wowo a eno ne friend Akonta je fasan Akonta je fasan Akonta je fasan sa sika ni ye no na Akonta je fasi kwan ni ye di onti ase no eye mienu Sekan ne sekra de nka ho akwasi broni na ntimi anka Akonta she mi wi a metro sa bewe o mo se Tete mi wi atro sa benas enya Tete me ye course impedesie tenam se me kasa me de se simeti ne maba manim ye ten haban et kasa okay ye ne ye nananom tenan okay ti yenim amamra ne amane okay me kasa bia me bonyam foforo dia ne mabom mu ase otumfo se tu asante mawura no sanete wonu nati tumi bia ni ho awa asante anasa Ghana ha na nkasa bio wotimi kodi asem wo bi man so ama sumdue ba tumi klate entai tumi na ewa asante no eduaje yemu ko na fo ne yemu tuukọ asante mawura ni mu a yenkunya wo hodoso eten ton bia Akonta je fasan
Unia bano, me de no come fie. Nasa kasa ba. No man and no maso no ba fia. Sekan no. Ana Akonta sa de ne san aba be ma no. Anadwo na nsasa o man dama de ati. I hintasem. Enti ya Akonta je Sekan na o mo ka no. Enya asante kasa. Enya asante kasa. Broni na anka ni. Akonta je fa Sekan. Akonta je fa Sekan. Eno no de ye di no afikyire ni ye di. Kokoko de no. Eno ne kokoko no. Eno ni fa Sekan. Eno ye di no afikyire ni ye di. Na Akonta je fa san no. Eno no na mi nua ba no se ni bufu no otifiri no obafia. No so me raba. Me de me magi sika diu. Dasene. De be na asie. So obedru no nanya enseso oda ho ma ade eden. Echi. Eni nti na mpanimfo bu bebi se. Enseso wo ba na se bema. Ade echi wo bufu so. Okay. Sa ade echi wo bufu so se kim. Edin sempi yeden eba. Tie de wom se asante kasa ye kan amane ehwo no ye wesi se be ya unya bibia mfa mebata ho kaso asante kasa idie eponim. Okay. Asante kasa ye bopo wom na edru dia dia ya mampanimfo ayeden abem aba besane po no. Okay. Tina asema mu odro ni yesi ye kwakohu abrewa aba tie miye Gabi tiemiye enne no ya say ye no ma akwase broni antimi ameka ne ye Akonta je fasan entumi nua ba ni beduru ye na no mafra na awraba de be na asie Akonta ho ye wadidi onidi mebu of esese ode ne kwama ne kwaye aduane ma ba ma na nwumere na asante amamre no eninti ye so wo ba bufu a ye mani nwura dwaye oba bufu a ye mani nwura dwaye so okodwale na me pa chawo se owura dwaye na adan ade na besi oba di awura dwaye anu abodam ba ma bi awura dwaye anu abodam ene me ka hunhuma samafa asante abakuse matro santini anase bibini ebi awura dwaye na wo sha atare a wonkasa wo wuro na tare wo wuro foma onkasa wo wuro soro na agbonu astate wani ya bi wani mra onso no wa buru nua na wie wow adwaye nso so no esuma nkese ubodua ye ni ne konfo ye dane eninti so wo ba bufu a ye mani wura dwaye ba ma bufu a ye mani wura dwaye wo beka de yenka ye na nanu ma asem si wo fi a oba ne ye so mi kodwale na makona am so tenase ya tu ya na ayeden asi asem no so tenase asem na so sade ya so tenase am wa kuma to ye mansa no ya mo awra dae da meka no so atemase matiase ansan wo awra dae eni nti sa kasa wa maka ye ni sin wantan no enye sa na ye den etie enye sa enetie sa sem ya mechanic se si wantan wo unu se eye kasa o enso enye kasa wasere ne hantan ayate se obi hihye enema oso ma hihye nooma no mana ko kentenu ma ayama wo kentenu susu yekodu ye ne yigu fom akakra bi to ate wasere ne wantan hwinim wan hihye ni ye hwinim hwi enim eni ntigabi eye akontaje fasan eno no na yekoye oba no ho ade de na ekoye fie a ye de yeden ye die en ye di no obedwam sa sika ne yeni unua ba no bufu no oba fie na wasa ade no kọ wokọ a wasa abede foforo eno de ye gye no mo ye de faka to wokọ a obede no foforo because wo ba no wo be fa oba no nko a se ni me no oba no mu na aba sika ni nyina asam age bosen account se wo sa atua wo betua edin si ho asi ho na akontaje fa se kwan ne de ye gye no wa fitiri ni edi wo mpana afa koma no nchenchere ama